6 Sompa 93.1 FM so nie, Sompa 98.9. Yɛama adehyeɛ nyinaa dwo. Anwummerɛ yi yɛgye berɛ na nsɛm a yɛaboa no no, yɛde ne nyinaa bɛsom mo. Na kaseɛbɔ yi mu nsɛm bi ne sɛ adwumakuo bi akasa, na akasa a wɔn kasa no, panin kwankyerɛfoɔ bi abɛyi ano sɛ baabi a ɔman no sikasɛm gyina no ehu paa. Na sese manso asɔreɛ ɛwɔ Special Kwesi Peter ne Customs panimpa Colonel Kojo Damoa nsɛnsɛm no, mmeranimni bi akasa afa ho a wɔkyerɛ sɛ wɔ sɛ Colonel Kojo Damoa ba abɔnten na adeɛ wei deɛ, sɛ kyɛw pa a wɔmfa mmra. EU ɛne German adwumakuo bi bɛboa ɛma Food and Drugs Authority ɛne sika twitwiridie ɛna ɔde bɛsɔ wɔn asene mu. Na ntete a bɛtɔ so mpɛ fam nsɛmtwerɛfoɔ pono so kyerɛ sɛ ɛfiri kyerɛ kɔ sɛ Yesu ama a, ebia na adehyɛ wɔ Yile Kurɔbɔ ɛne Menya Kurɔbɔ ECG akɔ akɔsɔ ɔmo nkanea no de ama wo mu. National Cathedral afutu akɔ ama Kristofoɔ nyinaa sɛ yɛmmoa na yɛnsi Onyankoropɔn asɔɔdan no. Owura Alan Kojo Kyerematen campaign team deɛ, ɔmo nsɛm a ɔmo kaa ne sɛ aberanteɛ na Nabi small boy no, nyɛ ɔno ɛna ɛbɛka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo health work ɔmo yɛ no Saturday yi, wɔn nyae. Ɔmo deɛ, nea ɔmo nim a ɛne sɛ memenda wɔn hyia na ɔmo atenetene ɔmo apɔn mu. Yɛse aban ne mmoa ankorankora ma enwuma mmra ne mmabunu a fa kwanbɔten so kɔpie nkurɔfoɔ ama so no kɛtuo ntwa. Abusuafo, awerɛhosɛm bi a yɛtete afiri Abesim a ɛwɔ Sunyani abɔnten so ɛkyɛ sɛ abɛɛmoa sukɔnoma bi a wadi mfeɛ 19, 19 years, ne ɛsɛ machine bi apae atete ne sɛ nantwinam. Yɛbɛkɔ ne yɛakɔ akɔdi nkɔmmɔ. Video bi a ɛnenam ho sɛ neɛ Bosomotwe sukuu dan bi a nkwadaa te mu na kyerɛ sɛ ɛhu paa no, sɛ nokorɛ bi anim, ɛyɛ torɔ nko a. Abusua, wei ne afoforɔ pii ne akeka si ɛne sɛ kase a baabi a wowɔ biara no, anwummerɛ yi ɛba ne yɛde aba bɛsom wɔ wadwenkyɛ no nsusuɛ fa hyia yɛn ɛwɔ Facebook, Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM. Wadwenkyɛ no nsusuɛ wɔde ba ɛgu so a yɛbɛ kaseɛ no de ma mu no, yɛbɛkenkae ɛde ama mo. Sɛ yɛ YouTube a, ɛyɛ Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana. Woduru hɔ nom a, o subscribe na ade wadwenkyɛ no nsusuɛ no ma totoɔ no mu. Yɛgu so yɛde kaseɛ no ma mu no, yɛbɛdwidwam ɛde ama mo. Yɛde ne nsesan nana yɛ ɔbɔ amale bi abɔga mene. Wɔhene ni ama korankye adaso asɔfo maame premani kaseɛbɔ no nkyerɛkyerɛ mu ankasa nie. Ɛbɛ sikasɛm mu apanipa bi a wabɛn na wɔkyerɛ sikasɛm wɔ University of Education Winneba, Owura Samuel Gameli Gadwo, ɛna wakasa a wɔkyerɛ mu sɛ naano hwehwɛmu bi a Fitchfoɔ de bɛto abɔnten so ne nkurɔfoɔ ama so ɛkasa de fa ɔman no sikasɛm ho no, ɛsi ɛhwɛ no yie papapapapapa. Wɔse kyerɛ a na ɛkyerɛ sɛ ɛnɛ yi Ghana yɛntumi nya kokoduro sɛ yɛkɔ akɔbɔ ɔbɛsia, ɛna man yɛ wɔ bia nkɔm bɛtumi aboa yɛ si bia bɔ mu no, wɔbiaa dwane sane sɛ yɛn ho aka no dɔɔso. Nea ɛsi yɛyɛ ne sɛ fie no yɛtumi hwɛ kwampa bi a yɛde bɛfa so ne yɛbɛtumi ayɛ nneɛma a wɔnom ankasa bɛtumi anya sika bi afiri mu de abɔ ɔman no ho ɛbra. Wɔ so ɔman no yɛwɔ akwanya mmiɛnsa bi yɛsi etuo nyɛ saa deɛ a, ɛnea nneɛma bɛgye gɔn. Sɛ yɛhwɛ rating nankasa, Ghana aka 3 pɛ na wogye Ghana koraa, wogye Ghana ɛnyɛ yie koraa. Na biribi a wɔde ato no, nea ɛpa wɔde ato CCC, ɛyɛ wɔn yɛ rating na yɛ wɔn yɛ no, wɔn CCC positive outlook. Nea ɛpa kyɛn sɛ ɛnyɛ nso anidasoɔ, wɔn yɛ no CCCC negative outlook a ɛnyɛ, nanso so anidasoɔ so ebi ni hɔ bi. Nti bi a wɔde ato sisi a ne yɛ CCC minus, na kyerɛ sɛ in fact anidasoɔ a ɛwɔ Ghana so no esua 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 ankasa yie. Na kyerɛ sɛ yɛhwɛ ɛnɛ ɛkɔ next year, ɛkɔ next 2 years no a, ɛka a yɛde asɔman no, ahoɔden a yɛwɔ a yɛde bɛtua ka saa ka no ɛwɔ fam kakra, ɛna ɛpa akyɛ. Nti ɛyɛ a sɛ wonya saa rate sɛ na ɛha adwene papaapa sɛ yɛn ntwa dollar, aborɔfoɔ naa na ɔmo de ɔmo sika bi bɛ ba ɔman no mu a yɛn nsa aka dollar no bi kakra kakra, ne ɔ wei government na ahoɔden bɔ a ɔde kɔgye loan wɔ dollar no. Nti sɛ ɛ ɛ ɔmo twa saa rate yi na sɛ ɛ sɛ ne ba signal no saa na wanhwɛ yi a, yɛ obi amfa ne sika kakra woyɛ den investment. Yɛ nkurɔfoɔ a ɔmo pɛ risk ankasa, ɔmo na ɔmo de ɔmo sika no bɛba. Ɔmo na ɔmo gye di sɛ risk no wɔ soro a ɔmo nya higher return, nti ɔmo de ɔmo sika no bɛba ba. Yɛn nya ne te sɛ nea yɛnya good rate na yɛbɛnya sika no, nti ebɛtumi affect yɛ exchange rate koraa mpo, because ɔmo de sika no ba ɔman no mu na ebɛnya more foreign currency. Bɔ rate ɔmo yɛ no, nea ɔmo pa akyɛ ne sɛ yɛni ahoɔden a yɛde bɛtua ɛka yɛ de. Wohwɛ report no mu a, ɔmo se yɛde ka $2.75 million, $2.75 billion a, that 2.75 5 billion dollars, ɛno na ɛyɛ ka ɛsɛ etua this year o, 2022 nko ara o. Na saa $2.75 billion no, yɛahoɔden ɛnso. Ghana pɛ sɛ ɔmo kɔgye sika wɔ beebi e e wɔ beebi mmiɛnsa. One, yɛgye $750 million efiri fɛn de sɛ ɛɛ ɛɛ African Development Bank, African wei loans a yɛpɛ sɛ yɛgye ɛwɔ African Bank, $750 million from African Export Import Bank, ne yɛasa gye $250 million ɛwɔ syndicated loans from International Commercial Bank. Na yɛn no yɛ sinking fund or government sinking fund ɔset up, yɛyi mu $200 million, na okeka ne nyinaa bom a, yɛbɛnya $1.2 billion pɛ ɛde etua ɛka $2.7 billion na yɛde no. Eti yɛsi a IMF na yɛrekɔ no, IMF fo no, yɛne ɔmo ɛkɔ hyehyɛ sɛ yɛ ɔmo ma yɛ $3 billion. Eti $3 billion no mu na ebeyi mu 1.8 ɛde aka yɛn a yɛ 1.2 no de tua ɛka yɛde for 2022. Wei yɛwura Emmanuel Gamali Gajo yɛ a wɔkyerɛ sikasɛm totoyɛ, University of Education, Winneba. Abusuafo, egu so ade mu wɔ ɔman Ghana yɛ sikasɛm no ne ntutuo mu ne baabi a ɔman Ghana yaba bɛgyina seesei ne no, ɛna wɔne ɔmo fetefete esam wɔ Ghana mmarima sɛ ɔmo ku baatan ɛyɛ Flour Millers Association of Ghana ekuo ne fɛ wɔ Asantemantam ase. Ɔba panin a ɔda no yɛ Maame Akɔsoa Akotua, na wɔkyerɛ sɛ esam no boɔ no, baabi a ɛkɔ akɔgyina seesei ne deɛ, paano a wɔn ɛbɔ no, wɔn nya koraa no a nkɔm bɛbɔ deɛ firi 20 Ghana cedis ɛkorɔ, efisɛ wɔn adwuma no gu a ɛna egu. Sikasɛm ɛho nkɔmɔ ɛna Sɔmpa FM nsɛntwɛfoɔ ne ne di yɛ a wɔsrɛ mpanimfoɔ sɛ biribi ɛwɔ hɔnom a ɛwɔ sɛ wɔn yɛ a, ntɛm para wɔn ɛnyɔ. Ebi yɛ 465, ebi yɛ 470, ɛna ebi nso so yɛ 460, 65, 470, ɛna 480. Ɛhyɛ afe n'ase no deɛ, na yɛ 300 and 300, ɛna 320 ne ɛyi saa na ɛdidi so saa na de biara yɛtotom saa na afei de akɔ wie. Ghana ha yɛ wɔ no, yɛhu sɛ nka biribiara yɛtum a, na deɛ adwadifoɔ no nso so ɔmo kɔfa ne ato mu a, ɔmo baa na ɔmo nso ato. Bɛyɛ yɛ adwumadie no sesei no, yɛtotom saa na ama adwuma no ayɛ ade so akɛseɛ paa de ama yɛn. Ɛkyerɛ sɛ biribiara yɛto no, ɔmo pene so. Yɛmfa biribi te sɛ a tin of milk nyɛ example. Sɛ a tin of milk sɛ sɛ ɛyi a na kakane no, yɛmfa no sɛ 1 cedi a, yɛato mu kɔ bi a 1 cedi 50 pesewas with the same tin no. Ɛyɛ nsesa size no deɛ, sɛ sɛnea ɛte na saa na ɛte na yɛato. Nso yɛyɛ dwumadie no sɛnea ɛte no, ɔn sɛ yɛn no nyɛ nsam nko ara na sɛbi yɛde yɛ paano. Ɛha yɛwɔ ingredients, asikyire, margarine, nutmeg, kyerɛ sɛ nneɛma ahorow bebree na yɛde ka ho ansa na ɛtumi ayɛ paano. Nti saa nneɛma no nyinaa nso so wokɔte afiri sam baako pɛ no mu o, esam no nso nko ara nso na ɛyɛ 400 and something cedis no, wobɛsi dɛn na woatumi atwa ama no ayɛ yie? Ebiara nkanka ne atufoɔ no koraa mbɛgye paano no, wɔn si hɔ kɛ ɛyi public na ɛha wɔn, ɛna wɔn nso mu ɛsi mu sa emu ɔha ɛna esusa. Nti time bia no wɔn de problem ma yɛ fononoo n'ano saa ma kyerɛ sɛ ayɛ atete bebree a ɛyɛ haw. Wotwa, wobɛtwa no sɛ deɛ nkoraa no akyerɛ sɛ wosese a wo a wotɔ paano no, kyerɛ sɛ adwuma no nka woagyae koraa, nka mfasoɔ wɔ so. Abusua, nti wɔyɛ ɔmo a ɔmo fete esam wɔ Ghana mmarima sɛ ɔmo ku baatan ne ne fɛ wɔ Asantemantam ase. Ɔbaa panin a wɔda no sɛ President Maame Akɔsoa Akotua na na ɔne Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ ne nyinaa ɛyɛ ɔmo nneɛma no boɔ pagya a ɛpagya. Abusua, mmerɛ COVID baa yɛ, obiara boaboa ne ho, titiriw ne abibima esisi mpampim kwampa a wɔn bɛfa so sɛdeɛ ɛbɛyɛ na yadeɛ bi kɔyi ne ti dabi a, wɔn ankasa bɛyɛ wɔn no nnuro wɔ man no mu na wɔn de agye wɔn adehyeɛ nkwa. Na Ghana nso, yɛnyi yɛn ho mfiri mu yɛ a yɛkaka yɛni a sɛ yɛbɛyɛ sɛ adwumaso no bi yɛda sɔre yie. Nyame ayɛ adɔm, European Union ɛne German adwumakuo bi aka bakyere mu a wɔde euros no wɔpepe 2 akyiri pɔ deɛ ɔwɔtwe nan so wɔde bɛboa Food and Drugs Authority na wɔde ayɛ wɔnom adwuma. Na wɔsi project yi ɛyɛ adeɛ ɛbɛtumi aboa papaapa na wɔde bɛboa nufrafoɔ a wɔnom atwa ntoma de asi ɛkoko so wɔbɛyɛ nnuro vaccine yi bi a sɛ yadeɛ bi kɔyi ne ti wɔ man no mu a, na kyerɛ sɛ yɛde ko de agye yɛn ho no. Na wɔse ɛne ɛnkyɛ koraa, bosome mako mako 27 ntɛm no na wɔde saa mmoa yi de ɛba bɛboa yɛn. Na Food and Drugs Authority Chief Executive Officer ɔda no ɛne Maame Delis Mimidaako, ɛna ɔne nsɛntwerɛ nsɛntwerɛfoɔ twetwe nkɔmmɔ a wɔkyerɛ mu sɛ wɔn de abere bia da wɔnom ayɛ yerɛ de so wɔbɛboa nufrafoɔ no kwan bia a wɔbɛtumi na wɔn dwumadi a wɔn pɛ sɛ wɔn die no akɔnanimu. Na sɛ €2.28 million yɛ ɛne abɛn no, wɔde ba abɛsi laboratory kɛseɛ a ɛbɛboa wɔnom titiriw ne wɔn ɛbɛfra nnuro no ɛwɔ ɔman no mu. German government ne European Union ama Ghana sika because yɛn na yɛnim adwuma no yɛ paa. Ɛna adwuma no nso so, sɛ wonni regulatory agency te sɛ FDA a ne ho ɔmo mu ɛden a ɔmo ayɛ a, wontumi nyɛ vaccine aha. Nti no European Union foɔ ɛne GIZ foɔ ama FDA foɔ sika a ama yɛ lab sika sɛ nkane no na vaccines ɛba kurom ha nyinaa no, yɛbɛyɛ test kakra kakra, but seesei yɛbɛyɛ vaccine wɔ kurom ha no, ɛsɛ yɛtumi yɛ lab no na ɛkɔ the highest standard a sɛ vaccines yɛbi wɔ kurom ha, vaccine bi a obiara bɛyɛ wɔ yɛ manufacturers bɛyɛ wɔ ha biara no, yɛbɛ test every little ɛyi bi a wɔn bɛyɛ biara so that wɔn yɛ vaccine one batch a na wɔn de bɛkɔ kurom anaa so wɔn de bɛkɔ any other African country no anaa even every part of the world no, na yɛn FDA ni aka so yɛahwɛ mu ehu sɛ vaccine no yɛ papa, yɛ test every part bi ansa na yɛ release. Nti no GIZ fo ne European Union sika no ɔmo de ama yɛn no, ebesi lab foforɔ na yɛtumi de equipment apapa akɛseɛ kukudam de ahyɛ saa lab no ne yɛ train yɛ na saa vaccines no yɛtumi atɔn bi wɔ Ghana ha na yɛde bi akɔ the rest of Africa na yɛsan so de bi akɔ Europe nyinaa. Wei yɛ Owura yere Delis Mimi Daako yɛ a ɔno na ɛda Food and Drugs Authority adwumakuo no so ano. Fo yɛmfa mo mfiri Food and Drugs Authority mpanimfoɔ atena yɛ ne yɛmfa mo nkɔ Special Kwasi Peter mfifie mu bi a ɔkɔkɔ yɛɛyɛ ɛne nsɛm bi a ɛpiepie mu ɛde ba. Ne nyinaa ɛyɛ sɛ aberanteɛ bi na ɛkɔbɔɔ Special Kwasi Peter amanneɛ sɛ maame bi a wɔno na company ɛfrɛ no sɛ La Bianca ɛyɛ ne deɛ a wɔsan so yɛ Council of State member a abadwakuo atuma mpanin Nana Addo Dankwa Akufo Addofoɔ no wɔka ho bie tutu tuma mpanin Akufo Addofoɔ sɛ maame ne bɔ Ghana korɔ no adeɛ ɛsɛ yɛ nkukɔ foosu ɛne buroni wawu nkukɔ ebie ɛna ɔkra firi aburokye bɛgu Ghana mmarima sei ɛma Ghanafoɔ toto biara. Na sɛ wɔkɔkra de ba a ebeduru Tɛma ha bɔ ne Takoradi ha bɔ no a, duty a ɛwɔ so wɔyɛ no wɔnyɛ ne saa. Ɛyɛ sɛ watwe dodoɔ no afa mu a wɔne customs mpanimfoɔ bi ɛna akɔ apam a wɔn di ɔman Ghana sɛ adwirim no o. Ampa, Special Kwasi Peter kɔ fiifii mu no na yɛ sɛ maame no korɔ no a wɔbɔ kuro yi nyɛ asɛm ketewa ɛma wɔn ahyɛ sɛ sika bi a ɛwɔ so otua di ma ɔman no ntɛmpara so wɔn nkonkotua ɛma maame no akɔ akɔdi so akɔ akɔtua mpa. Na ɛbaa sɛ yɛn na nnura ɔpanin ɔda customs kuo nanoɔ, Colonel Kwadwo Damoa, ɛne ne officers di nkɔmmɔ ɛwɔ Kumasi abɔnten so na ɔkyɛ sɛ saa deɛ no ɛba abɔnten no neɛ ɛtɛ akyire nie. Special Kwasi Peter ne baa no hɔ so wɔmfa owura bi nom no na ɔmɛyɛ adwuma wɔ n'office hɔnom ɛna wante aseɛ. Na te a wante aseɛ na anyɛ papa ne dɛ no ɛna papa ne pɛ so ɔfa kwan biara so egu n'anim ase a wakɔ akɔtabiri saa asɛm wei ɛde aba bɛto dwa. Ghanafoɔ yɛtutu no asrɛ ne abasa saa no a ɛne ɛne ɛnura ho nsɛm deɛ na ɛkyɛ kure yi. Ɛno na ɔpanin bi a wabene yie paa ɛwɔ Ga man Ghana yama mmara constitution no ho, ɛyɛ private legal ɛyi practitioner yɛ a wɔsan so yɛ constitutional lawyer, Martin Kpebu, ɛkyerɛ sɛ baabi a ɛgyina seesei no, Colonel Kwadwo Damoa so mpɛne to mpɛne no a wafom ɔmmra abɔnten na sɛ kyɛw pa bi wɔ hɔnom a wɔmfa ma Special Kwasi Peter ɛne Ghana man nyinaa sɛ obi kɔkra nneɛma aba abɛgu Ghana mɛma sei aba bɛtɔn agye sika agu ne bɔtɔm na duty a ɛwɔ soɔ yɛ watwe afa mu saa ne a yɛde aba bɛto dwa ma Ghana ma de hyia nyina hu sɛ maame ne bɔ Ghana korɔ no na ase na ano asɛm bi nti ɛna ama papa ne tu saa nammɔ no a na wei yɛ kɔyɛ anaasɛ yɛ bae. They are free. They are liable. That's why they paid. And so now you can't go back that, oh, no, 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 it's not true. Kenneth Damoah was interviewed. He distanced himself, trying to say that Edudzi didn't do the right thing. But he forgot that he is ultimately responsible. So that meaning that worst case scenario, he, Kenneth Damoah, wasn't watching. He was sleeping on the job that his deputy was doing illegal things. So Kenneth Damoah can't take himself out of this case. It's just too late in the day. So the ad hominem arguments that special prosecutor is a small boy and all that, it's neither here nor there. Okay, he should just accept. Really, I don't see the grounds for the attack. The man is looked at it and said, "Look, I've taken the money, the money is being paid," and then special prosecutor is now going on to do wider investigations of the whole system from 2017 to 2021. The report having indicted him, it's expected that he will be angry, he will be disappointed. Yes, emotions. We can't run away from our emotions in such matters. But now that it's been 2 days, yesterday and today, I'm sure the right thing he has to do is to come out and then apologize. Because he himself, what is his age? That just a few months ago, it's not rumors, it's even news, that he was about to be taken off. Didn't he have to go and lobby and lobby? People were up in arms that he should go. People were up in arms at the customs division that he should go. Didn't he have to lobby and lobby? Wasn't he also overraged? Abusuafo, nti wei yɛ lawyer Martin Kpebu. Kwasi Broni bɛka ne sɛ ɔyɛ constitutional lawyer wabene ɔman Ghana yɛma mmara constitution no mu, na ɔkyerɛ sɛ Kenneth Kojo Damoa wei di antwa yie, wɔmmra abɔnten na ɛkyɛw pa bi wɔ hɔnom a wɔmfa ɛma special prosecutor no. Yɛako yɛkyi na ntenka mu ate kaa mu Food and Drugs Authority foɔ nsɛm de otu aban no fo ɛwɔ apɔmuden ho. Dr Anthony Nsiah-Asare ɛde n'ano atom bi a wɔkyerɛ mu sɛ saa kwan yi a yɛde abɛ yɛ adeɛ ɛbɛtumi aboa papaapa sansa aban no ani so ade hu sɛ yɛne abɛtumi ayɛ nnuro na sikagya finhyia du ntɛm no, yɛbɛtumi koraa de bi akɔ Kwasi Kɔkɔɔ hwe tenten kurom akɔtɔn. Na wobɛkae a, last year mu hɔ ɛna President ɛte Vaccine Manufacturing Committee, na deɛ ɛpɛ sɛ yɛyɛ nyinaa sɛ yɛtumi yɛ vaccines wɔ Ghana ha na yɛtumi use no wɔ Ghana ha na yɛtumi nso kɔ ama. Nti ɛno ɛne yɛahyehyɛ ho nkrataa a yɛyɛ, ɛyɛ yɛahyehyɛ short term, medium term, long term. Nti mfie 10 time no ɛni abɛyɛ vaccine. Yɛsei factory bi te sɛ DEK a wɔaka bɔ mu ɛyɛ ɛbɛ ɛbɛsi factory, aban mmoa wɔn mo sɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi anya factory no si Ghana. Atlantic Life Sciences ɛne obi a ɔpɛ sɛ ɔboa bi a na aban bɛsɔ n'asene na aboa no. Yɛayɛ yɛfrɛ National Vaccine Institute a akɔ cabinet sɛ yɛkɔ parliament for parliamentary approval. Ɛno ɛna ɛbɛyɛ hwɛ saa nneɛma nyinaa, bɛ coordinate, yɛfrɛ borɔfo coordinate, facilitate, sɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi anya yɛ FDA bɛgyina ne nan so, yɛbɛnya nkɔfoɔ a wɔn nso bɛsua adeɛ wɔ universities ne yɛfrɛ no human capital development, ne yɛnya nkɔfoɔ a wɔyɛ vaccine ho adwuma wɔ Ghana ha. Ho sikasɛm ne ade nyinaa no, National Vaccine Institute no nso bɛhwɛ na yɛtumi ama the yɛnya the correct contacts ne. Wɔawie pɛ, country director a ogyina mu di ma GIS, Maame Regina Berochi Bebosa, wɔno nso de n'ano atom bi sɛ saa project yi a wɔboa Food and Drugs Authority na wɔde atintim hɔ no, ɛbɛyɛ papapapapapa kwampa a wɔnom bɛfa so na wɔmatoto wɔn mu nneɛma no wɔ haw ahodoɔ a wɔfa mu wɔ berɛ a wɔpɛ sɛ wɔyɛ vaccine no. Ɛno ɛna wɔde bɛboa ɔman yi ɛne yɛda akye. We are partnering together with European Union in order to support FDA to be ready for the regulatory challenges with regard to vaccine production in Ghana in the future. So we are doing capacity building of the staff. We are supporting in the technical implications with regard to the quality standards, and we are also furnishing the new established National Vaccine Institute. So we are more or less technical cooperation, and we are supporting the FDA to be the leading agency with regard also to vaccine production in the region. Maame Bɛbosa ɛne yɛtee ne nka no. Na National Cathedral ɛyɛ NPP abɛn ne so ade nso obɛsi dan mu ntomunum abibiman mu nyina da wɔmɛn nka ɛbɛte homa mu sɛ ba sɛ bi a tepua Kristofoɔ nyina da nkɔbɔ nem ne yɛnya adesom bi agya yɛn nyinaa akɔka bom apagya abasa kronkron akyerɛ wɔ so aboboa no da anim onyam ama no. Na ɛfiri sɛ wɔsi cathedral yi, ɛho ntɔkwako bebree, ɛnyɛ nwanwa sane sɛ Onyame adeɛ sɛ deɛ sɛ ɔborɔnsam ansɔle ankokora ne nka ɛnyɛ ɔno ade owura fi na yɛama yɛanom abrɛ so. Sambalas ne Tobias nom sɛ ɛnyɛ adeɛ wɔn bɛpene yɛsi daa no, nanso yɛyɛ yɛ yɛ yɛsii ma Onyankopɔn bɔhyɛ no baa mu. Ɛnam so ma se yɛka sɛi no, Kumase Council of Christian Churches wɔnom sɛ obiara mmoa na yɛnsi Onyankoropɔn teasefoɔ na sɔɔdaa no ɛnhyɛ no animonyam. Na yɛ papa a n'ani abere a wafrɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyia mu ɛyɛ Kumase Archbishop, yɛ papa Archbishop Hinkasafo, retired Archbishop, ɔbɔ adwuma de ma Anglican Church, Kumase Diocese, ɛna ɔse foto a wɔbɔɔ yɛ a na nka ɔde bɛpia adwumadie no ketewe se kakraa bi, sika no ɛmu nkyɛ mu 10 ɛna wɔn nsa kaayɛ deɛ ɛfiri abankɛseɛ mu no so ɛyɛ fapem sika, ɛyɛ seed money kakra yɛ a wɔde baayɛ. Eti ɛne wɔn mu nuanom Akristofoɔ a ɛwɔ nkurɔfoɔ ama so a ɛboa Ghana Kristofoɔ, moma yɛ mmoa. Na deɛ ehu ne sɛ yɛn nuanom Mosremifoɔ no koraa ɛboa sɛ yɛbɛsi dan no, nanso Akristofoɔ nyaatwom ɛwɔ asɔɔdan no mu, nyaatwom wɔ asɔɔdan no mu. Yɛne a ne yɛka gya wɔ mu ɛne yɛn ho kyerɛ yɛn ɛna kɔm de yɛn ne yɛkɔsi cathedral so. Yesu Kristo baayɛ na hiafoɔ ɛwɔ asase no so. Yɛtie yɛ papa Yinka Safo, Professor. Cathedral of Ghana is a public project. It is a partnership between the church and the state. According to the CEO of the National Cathedral, what the state has contributed so far is a seed money to the consortium, which is less than 10% of the total cost, and people are making noise. The bulk of the, the bulk of the contributions have so far come from Christians, the church in Ghana, and from those in the diaspora. 70% of the Ghanaian population are Christians, and yet our tax has been used to construct national theatre, national stadia, and so many other things. Why not the National Cathedral? If we are 70% and our tax has been, we Christians have never complained, have never complained. So why not the National Cathedral? Let us arise and build, for the Lord will prosper us. Amen oo, ɛdan no deɛ ɛbɛsi. Mom yɛn nyinaa nsɔre ne yɛnsi sɛdeɛ naano Tobias ho sɛ wei kɔkɔbo koraa bɛgyina so ɛbɛgyina gu nanso Onyankoropɔn ɛsii daa no. Ghana Kristofoɔ mom yɛnsi na yɛnya nyaatwom no. Ɛno nti boa ma ɛnɛ nnipa bebree mpɛ sɛ wɔbɛkɔ asɔre because wowura dan no mu a wɔna nyaatwom no ɛwɔ. Wo nua Kristoni asɛm toɔ na ɔbɛka sɛ yɛmu asɛnnua mu. Enti wɔn pɛ o wɔn mpɛ o Nyankopɔn bɛsira asɔndan. Nanso nyɛ hwee wɔse ma mo nnyae mo ho nhyiamu nhyiamu. Ɛna me saa na ɛteɛ. Nti ɛmfa ho ne hypocrite a wɔte asɔɔdan mu hɔ no yɛnkɔ. Wo werɛ fi sɛ ɔbaa bi a na ne mu ako a Yesu maa ne tiri ne mu elders no gu hɔ sɛ, Hwan na ɛkaa sɛ sa me adeɛ? Na ɛyɛ homeda. Enti ɛka obi nko a, ka wakyakya no, ɛsi w'akyi wɔ dan no mu, wode bɛwu. Nyame Nanso bɛyɛ. Nyame ne ahoɔden. Toa Me, so. ɔmo anim ngu ase da. Abusua nti saa afei na wabɛka yɛn ho a yɛka mo sɛ Sompa 93.1 FM. Yɛanwummerɛ nnɔnsia kaseɛ ɛna nsɛm baabi a wowɔ biara no yɛgu so a yɛde ma mo no. Saa afei na wabɛka yɛn ho wɔ Facebook a yɛ mo akwaaba. Saa afei na nam kwan so a wokɔ a ɛyɛ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM. Ɛna YouTube so so no ɛyɛ Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana. W'adwenkyɛ ne wo nsusuɛ wode ba a yɛgu so a yɛbɛ kaseɛ de ma woɔ no yɛbɛkenkan de ama wo. Sɛ wote yɛn nka wɔ Sunyani ne mpɔtam a, aha yɛ Sompa 98.9 FM. Sompa 98.9 FM. Abusuafoɔ yɛntoa so na yɛnkɔ yɛn anim wɔ kaseɛ no mu. Yɛde mo rekɔ Yilo Krɔbɔ ne Menya Krɔbɔ. Momma no tua. Manso Asɔre wɔ adehyeɛ no ne ECG foɔ ntam no yɛretete nsɛm bi sɛ Nyankopɔn yɛ adom a ebia na kyena biribi papa bi afiri Nasaret aba. Na yɛnkɔe na yɛn nua Kwabena Nyarko yɛne no nkɔdi nkɔmmɔ mfiri hɔ. Kwabena Madwoe! Ah, yɛ ne omi nua bɛrima. Na yɛgye di sɛ mpɔ no yɛ. Ah, Nyame n'adom. Ɛno a yɛnim sɛ National Security Meeting bi kɔɔ so ma ɛnnɛ neɛ yɛreteteɛ ɛne sɛ Nyankopɔn yɛ adom a ebia ɛfiri kyena kɔ nkanea na ɔmbɛsɔ, wo na wɔ hɔ, wo na ade w'aso atoto fam, bɔ nkɔmmɔ ɛ. Me nua bɛrima, ɛme sɛ mɛma atiefoɔ nyinaa akɔ aba de aba apueɛ mantam mu. Yɛn nyinaa yɛnim nea ɛrekɔ soɔ wɔ ɛyɛ Yilo Krɔbɔ na Lower Manya Krɔbɔ no deɛ, yɛ Ghanafoɔ nyinaa animsɛm. Na sɛnea woka no, ɛno ada yi, saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ. Bammɔ agyinatukuo bɔ mmɔden kɔdi ahyiamu adwendwen ɛkwan a wɔbɛfa so a nea ɛrekɔ so wɔ yɛn nuanom akrɔbɔfoɔ ne mpo no ECG foɔ mpanyinfoɔ ntam no, wɔbɛtumi asi ano kwan. Ɛsiane sɛ saa berɛ a me ne wo ɛkasa yi, sɛ yɛka wɔn transfo wɔn transformers ɛbɛyɛ mako mako bɛyɛ nsia koraa na me ne wo kasa yi, wɔatwa gya atom, wɔasɛe no, wɔn poles nso wɔatwitwa bi de agu. Na saa berɛ a me ne wo ɛkasa yi no, ɛyɛ anomaa hwɛ hwɛdeɛ a wɔabɔ de agu yɛn asom no akyi mu sɛ, saa bere a me ne wo kasa yi deɛ, ɛnnɛ yi, mansin assemblies ahoroɔ mmienu, ɛyɛ Yilo Krɔbɔ ɛna Lower Manya Krɔbɔ, saa nso ɛna Apueɛ Mantam mu Regional Coordinating Council, Electricity Company of Ghana, ɛne mpo nananom atena nkonya egu so a ɛresie nkonya ɛretoatoa adwene kwan bɛfa so a ɔkyena ɛde wɔn bɛtumi abie akonya de ato wɔn na wɔatumi abie nkanea no. Na mpanyinfoɔ akyire mu a Saa bere yi, ɛho abehia sɛ wɔbetumi ayɛ anobaabae esiane sɛ nea ɛkeka kɔ ne nea ɛbobɔ de firi mu de ba no, yɛanhwɛ yiye a, na dabidabi mpo no, ɛde ɔhaw atumi de abrɛ yɛn bammɔ ho nsɛm wɔ Yilo Krɔbɔ ne Lower Manya Krɔbɔ mansin no mu. Tumi ne ɔkasa no deɛ, nteɛ a munyaeɛ no, me nso metumi aka asi so pi pɔ. Ɛsɛ sɛ biribiara da n'akwan mu na sɛbe afanu no nyinaa so adwene kɔ bɛnkorɔ mu deɛ a, ɔkyena da yi, ɛnyɛ nwanwa sɛ Lower Manya Krɔbɔ ne Yellow Krɔbɔ nkanea no yɛbɛtumi asosɔ de ama wɔn. Na Kwabena ei, adehyeɛ no nso so ayɛ ready sɛ prepaid meters no wɔn bɛgye anaa? Me nua, saa bi no deɛ yɛbɛka sɛ nea akɔ so kakra na mmere kakra bi ntam no, Ama adehyeɛ bebree a ɛwɔ mpɔtam hɔ no, wɔn ani ada wɔn ho so ahu no sɛ dabi, ɛnyɛ w'atim waka me, ɛnyɛ mente me ho ase na ɛbɛma asomdwoeɛ atumi aba. Ɛno nti, mɛtumi aka sɛ bebree no ara deɛ wɔn ani agye ho sɛ ɛne nkonyɛsi no atumi akɔ anim na akɔdu saa. Na prepaid no nso deɛ wɔagye atom sɛ wɔbɛgye ɛsiane sɛ seesei no Wɔahu no sɛ wɔpɛ o wɔmpɛ o, ɛno na mpanyimfoɔ pɛ sɛ wɔtumi de ba. Na mmom no, nea wɔka ne sɛ nkonnwasi a mpanyimfoɔ resi no, adaworo mma wɔn nso wɔbɛsi nkonnwa no wɔ kwan pa so sɛnea ɛbɛyɛ a ɛhaw bi a na wɔfa mu ɛno nti wɔto wɔn ho gu mmɔnten so de saa nneɛma wei nyinaa aba no, wɔbɛtumi ayɛ afi hɔ. Ɛno ne sɛ wɔtie ma prepaid no wɔkɔtɔ a, hwem ne yɛatwe yɛ yɛ yɛate deɛ ɛfi so hwem ne yɛate deɛ ɛfi so wɔn nti wɔn susu sɛ ebia ɛka a wɔde ne deda no ɛna mpanyinfoɔ afa akwannyasa so na wɔn san so agye de afi wɔn nsam wɔ berɛ a mpanyinfoɔ di kan ba abɔnten abɛto dwa akyerɛ mu sɛ wɔn ama wɔn amnesty na kyerɛ sɛ ɛka a wɔde ne dada no na nka wɔn atwa ne nyinam nti wɔn kyerɛ wɔn deɛ wɔn ayɛ krado ama akurobɔfoɔ kuo ahodoɔ bi mpo aba abɔnten de krataa bɛto dwa akyerɛ mu sɛ saa bi de wɔn ayɛ krado sɛ wɔn ne yisigyefoɔ ebɛtumi ayɛ adwuma de aboba no nti ɛɛ mɛka sɛ wɔn ayɛ krado yɛhwɛ anim sɛ ɔkyena da yi Saa na moto no bɛtumi aba mu na yɛahwɛ nea ɛbɛsan so adi akyire atumi de aba. Na Kwabena yi, ɛka dada no a ɛwɔ hɔ nom no, wɔn ne ECG foɔ adi nkɔmmɔ, nhyehyɛeɛ ne sɛn, kwan bɛn na wɔbɛfa so a wɔbɛte ka no afiri hɔ, sɛdeɛ na woka sɛ wɔrehwɛ sɛ ECG foɔ de ka no bɛkyɛ wo nom no, ɛyɛ ECG foɔ na ate aseɛ sɛ wɔde ka no rekyɛ wo mu na wɔde meters foforɔ aba ama wɔahyɛ aseɛ afiri kyena anaa? Ɛɛ, me nua bɛma, saa pɛpɛɛpɛ na mɛka akyerɛ wo ne atiefoɔ a wɔtie yɛn nyinaa. Ɛmi sɛ, ɛɛ, ɛbɛyɛ mmere kakra bi ntam, ɛɛ, Electricity Company of Ghana mpanyinfoɔ ankasa yɛ press conference ɛba abɔnten de bɛto dwa akyerɛ mu sɛ ɛka a adehye a ɛwɔ mpɔtam hɔ de no, ɛɛ, wɔde ne nyinaa akyɛ wɔn. Saa nso na wɔn nso wɔde wɔn nsa kekakeka wɔn meters no wɔn report wɔ ɛyɛ wɔn office na wɔn ntumi nsi ho nkonya na wɔn ntumi nhwɛ sɛnea ɛbɛyɛ a saa meters a wɔde wɔn nsa kekakekaeɛ no nso wɔn bɛtumi atu ho sɛ tumi no kasa ne deɛ mɛtumi aka dɛm sɛ simbu people sɛ ECG foɔ di kan koraa mpo agrant wɔn amnesty no na mmom ade ko nti a wɔn sɛ prepaid no wɔn mpɛ ne sɛ kakra no a wɔn adi kan abɔ no wɔn a wɔn adi kan akɔtɔ no ɛkyɛ mu sɛ wɔn nya tɔ gu so a na hem ne ate ne nya nti wɔn susu sɛ amnesty no a mpanyinfoɔ de ma wɔn no wɔn de wɔn ano kɛkɛ na aka na mmom wotɔ prepaid no a, wɔn bɛsan ate deɛ afi mu. Ɛno na ɛyɛ issue a ɛde saa nkyerɛaseɛ nyinaa aba a yɛrehwɛ anim sɛ sɛ mpanyinfoɔ gye tom deɛ a, efi ɔkyena kɔ no obi a ɔbɛkɔkɔtɔ prepaid no ɛnkɔba sɛ ɛbɛte no hwem na mmom ɛbɛyɛ sɛnea ɔbɛ use no saa pɛpɛɛpɛ na mpanyinfoɔ ɛbɛte no. Kwabena, na sɛ, na sɛ wei deɛ nka w'ani bɔ na nka ɛte asi so ama wo na nka woafa no saa o. Wo deɛ me yɛmfa nsi ha. Eh, me, me, me nua, ɛno na eh, wobɛpue mu wɔ apuei mantam hɔnom a, Bebree no ara ka sɛ, Ah, yɛyɛ yɛn nuanom Yilo Kɔbɔ ne Lower Manya Kɔbɔ, nka daworo ma. Wei deɛ nka mpanyimfoɔ ayɛ bi ama mo. Enti nka sɛbe monyi nto mo asopem na prepaid no yɛmmɔ. Enti na beginning no deɛ nkyerɛwso no nyinaa ne sɛ they don't want prepaid, wɔpɛ postpaid no. Ɛna mpanyimfoɔ nso daabi. Te sɛ yɛrekɔ yɛn anim, Ghana ha nyinaa koraa no, yɛsesa nsa postpaid na ayɛ no prepaid. Ɛno nti nyɛ nea mopɛ na yɛbɛyɛ de ama mo. Ɛno na akɔfa wei nyinaa de aba. Yɛda ase yɛn nua Kwabena Nyarko to yɛn nkra de firi Apueɛ mantam. Nea ɛrekɔ so wɔ Yilo Krɔbɔ ne Menya Krɔbɔ abɔnten so a yɛateteɛ sɛ sɛ Yesu amma akyena wɔkɔ so wɔn nkanea de ama wunom no na wato yɛn ho nkra no. Adehyeɛ yɛbɔ mu na yɛatoa so Sompa 93.1 FM so Sompa 98.9 Yɛda so ara wɔ afisɛm mu a yɛrebu no tɔɔto tɔɔto. Yɛde nam mframa mu ne yɛn nsɛm no dɔɔso te sɛ fie ma nwansan ho nwi yɛ a yɛde resom mo. Afutuo akɔ de ama Ghana mmabunu. Na afutuo no kɔ a ɛrekɔ nyinaa da mpanimfoɔ no. Yɛse mommiebie nnwuma yi, aban no ne ankorankoro a mo nsam wɔ bie sɛdeɛ ɛbɛyɛ na kwanbɔne a mmabunu fa so rekɔ nkurɔfoɔ aman so rekɔhyia wɔnom kɔfiri kwa mu wuo no atuo bɛtwa. ACI John Mocha yɛ a wɔno yɛ Sampa Sector Commander de ma Ghana Immigration Service yɛ ɛno wɔ Gyama North mansini mu ɛna ɔde asɛm no ba bɛto dwa. Wɔse mmabunu ei, baabi a wokɔ antwema bi ada ɛyɛ kɔkɔɔ oo, baabi a atena we atadwe bi ada ɛde. Montra mo fie na monyɛ adwuma na monyae sɛ motɔ gari a na moahwɛ ara agye to hyetɔ aka ho asi asasetam no so a mokɔ Libya no na ɛkɔ wiase a ɛde owuo nenam. Wɔse nnwuma ahodoɔ bebree wɔ ɔman no mu. no mu a mobɛtumi ayɛ bie na mobɛnya mu nso mfasoɔ. Ɛno nti montena ase na monyɛ mu nnwuma a ɛbɛtumi de mfaso papapa nso de aba. Wɔse sɛ migrationfoɔ bɛtumi ayɛ wɔn adwuma na nkunimdie de aba a, ankorakorɛ ka ho, ne titiriw no wɔn a ɛtetete mpɛprɛ bɔda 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 soɔ no, wɔn mmoa na yɛhunu biribi a yɛnyi mpanimfoɔ asotie, titiriw saa berɛ yi a atuuturafoɔ pɛ sɛ wɔbɛto hye ɔman no soɔ no, na ɛbɛboa ama wɔn adwumayɛ no ayɛ mmerɛ ama wɔnom. Te sɛ yɛma adwuma ba ɔman no mu. In fact, government nko ara ntumi nyɛ. Enti ɛsɛ sɛ ankorankora biara nso tumi yɛ bi nkakra nkakra boa. Ma me advice the youth, sometimes no they are in a hurry to get rich. Hwɛ, wobɛtumi ayɛ wɔn a wɔpɔmpe car tyres no, wobɛtumi de ayɛ biribi, masonry, wobɛtumi ayɛ de ayɛ biribi wɔ Ghana ha, carpentry, wobɛtumi asua de ayɛ adwuma. Ɛnnɛ hwɛ nkonnwa boɔ, hwɛ bed boɔ, but Obt no, yɛpɛ sɛ ɛnnɛ, ɔkyena na yɛda kaa mu na yɛasi dan na yɛfrɛ yɛn bɔga. Ɛno na ɛha adwene paa. Ɛyɛ dɛn a yɛntumi, yɛn nyinaa ntumi nkɔyɛ aban adwuma. Enti ɛsɛ sɛ yɛhwɛ na schools no nso, yɛma vocation schools no dɔso wɔ mu. Ɛno deɛ, wowie a, aduane na wosuaeɛ a, wobɛtumi koraa anoa aduane roadside. Ɛyɛ dɛn nko a amanfoɔ bɛtɔ. Enti yɛn ankasa nso, ma yɛmfa yɛn ani nto aban adwuma nko ara so. Ɛyɛ saa a, ɛmmoa. Ɛsɛ sɛ community no nso bɛ cooperate, wɔn bɛte aseɛ na wobɛfa baabi na ɛsɛ oh wei deɛ kɔfa border anaa because ɛhɔ na yɛbɛtumi ahwehwɛ eh ne nsɛm mu yie. Mpamokyɛw na mo ate aseɛ ama yɛn. Eh communities no nso no wɔn mboa. Wohu sɛ nipa obi a ɛfa hɔ na ɔnyɛ familiar, ɛnyɛ nipa bi a wonim no wɔ community no mu nso a na mo ama yɛn aso ate. Ɛfiri sɛ sɛ nipa bɔne ni eh foɔ bi bɛn nta na ɔde bɔmb bi bɛkum eh nkorɔfoɔ a ɛbɛha adwene, ɛbɛha adwene paa. Nti community foɔ no nso Ɔmo nyɛ ɔmo part na ɔmo ma yɛ information. Wei yɛ Sampa Sector Commander, Ghana Migration Service, ACI John Mocha ɛna ɔne Sompa gyee berɛ twetwe nkɔmmɔ de faa kwan a yɛbɛfa soɔ na atuturafo a ɛbɛto hye ɔman no soɔ no bɛtumi ayi wɔnom asotire na yɛayere wɔnom. Yɛtoa so na yɛde mo akɔ Ɔsono Kooko Kwan PP Amanyɔkuo no atenaeɛ na moama no tua sɛ Agya, mmeranteɛ ne mmabaawa a wɔn dɔ Owura Allan Kojo Kyeremate ayɛ wɔn nhyehyɛeɛ sɛ Nyankopɔn yɛ adom a, Memen da a ɛbɛ yi ɛne ɛsɛ kɛtrɛma da abodwoeɛ mu, mogya adie mu afusane ne ante ate nka bɔne bia ne sɛ nnompe tuatua nnompe so na wedeɛ teta wedeɛ so a wɔn te asim anɔpa paa Health walk retenetene wɔn apɔw mu na ne nyinaa yɛ sɛ wɔn retwe amanfoɔ adwene de akɔ akɔsi sɛ kea ne ke Owura Allan Kojo Kyeremate bɛba na Ghana manpanin adwa no aba abɛpere bi wɔ NPP amanyɔkuo no din mu. Na kyerɛ sɛ, ɛho nsɛm deɛ nyɛ asɛm ketewa. Ɛnam so ma ɛnnora anadwo NPP amanyɔkuo mpanimfoɔ de krataa aba abɔnten ɛbɛn no sɛ saa adeɛ no a Alan Kyerematen supporters no pɛ sɛ wɔyɛ no, ɛtia party no nhyehyɛeɛ, ɛtia party no mmara. Nti wɔhyɛ wɔn sɛ wɔnnyae. Hwɛ na wɔanyɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛyɛ saa adeɛ no. Sɛ wɔyɛ a, ɛne asotwe a emu ɔden na wɔde bɛma Owura Alan Kojo Kyerematen ne n'akyitaafoɔ no nyinaa. Na ɛno na Owura Joseph Amoah, dodoɔ no ara sane mmara ne sɛ Amoah Love Enterprise ne Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ adi nkɔmmɔ ma wakyerɛ sɛ ɔno koraa ne ho dwirii no sɛ ɔtee sɛ Nana Bi a wɔyɛ National Organiser de ma NPP amanyɔkuo no na ɛka ɛrekyerɛ muo ɛrekɔtu mmara a wɔn health work no a wɔreba abɛyɛ no ɛreba abɛtoɔ. Ɛna ɔso ɔno Nana Bi small boy no wɔduru he wɔbaa party no mu da bɛn yɛ a ɔno na ɔreba abɛkyerɛ ɔno Joseph Amoah no party no nhyehyɛeɛ ɛne party no mmara na wɔka kyerɛ no sɛ ɔno Nana Bi small boy no wɔntumi nstɔpe wɔn nnɛ ɛna mpɛ sɛ wɔastɔpe wɔn kyena. Wɔn deɛ nea wɔn nim ara sɛ Memenda wɔn health work no wɔn de tua so dendenden. Aseɛ wɔ ɛyi bɛfa round about wɔ so ho ne yɛde nam emu hɔ saa ne abɛ pie wɔ ɛɛ stadio ɛyi Kings park hɔ no na ɛyi ɛyi abɛ gye ani kakra ne asɛ ɛyi namteɛ deɛ namteɛ na sɛ namteɛ deɛ obiara tumi tenetene n'apom nti yɛ tenetene y'apom kɛkɛ ɛna na sɛ ɛyi obiara tumi hyɛ t-shirt wuli obi tumi hyɛ ɛyi koraa ɛyi ɛyi shatawale nyinaa t-shirt nam kurom asɛ obiara nte ho hwɛ oo Asɛ ntawantawa biara wɔn tu anamɔn bi na motwe wɔn ano awɔ fam. Obi obi wɔ kurom ha sei, wabrande car de anante kurom ha, ne pickups wabrande agu hɔ, obiara nhu no, deɛ ɔmu a wɔkasa no, nti eh, mepakyɛw o, Alan wayɛ bɔne bɛn o, ɛwɔ paa, bɔne bɛn paa na wayɛ saa deɛ, monka ne mpo ho kyɛw. Nnipa nam ɛɛyɛ campaign from house to house, mo kyɛw na yi na ano wɔn akɔ gyina baabi akɔ declare, obiara nka hwee, kɔ mepakyɛw me ba, akɔntɔmmra ha ayi MP, agyina declare, obiara nka hwee, asefua akɔ akɔ declare, napo declare peace FM, obiara nka hwee, obiara nka hwee, na weinom a nkwadaa nketewa weinom a wɔn party mma nketewa, wɔn mfe nketenkete wei nso wɔn. mo yɛ work deɛ a, yɛno deɛ mo nyinaa mo asɔre anya the boldness ba ba abɛsrɛ bɔ ama wo Nana B, wo nyɛ Asanteman anka wabere nka wo da fam, Asanteman na gyii wo gyinaa hɔ no nka wo da fam. Na mo na wɔbɛtena bɛtena radio so mo nyinaa mo ba bɛka nsɛm bi sɛ ɛtia so. Yɛ school news a ade mo yɛ ade bi a mo tumi ma no yɛ ya. Mo tumi hwɛ ho. Ɛna Asantefoɔ ka sɛ Asantefoɔ a mo kyiri mo nuanom daakye mo bɛhu. Adeɛ no a ɛkɔ soɔ no ɛyɛ very dangerous. Wrong signal kyerɛ sɛ kyerɛ sɛ Asante no bi akeka mo ho wɔ party no mu a mo pɛ sɛ mo Asantefoɔ no ase tua mo pɛ sɛ mo ka no so. Ɛnyɛ party no so nhini ɛne ne dua ɛne ne mman ɛgyina kuro yi so ɛgyina Asanteman so. So obi hyɛ biribi ase kakraa bi kikikiki na waba na wabɛsɛe no. Adɛn? Obi nam a ɔno abrande ne car a ɔde nam for more than 3 years ni, never for more than 3 years, wasan atɔ cars foforɔ agu mu a yɛabrande a ɛnenam kurom ha a wɔn from constituency to constituency. I have not been mentioned the name, sɛ Vice President Bawumia, ne cars nam a wɔyɛ campaign, Coalition for Bawumia campaign. Monhuni, you see no evil, you hear no evil. Adɛn, bɔne bɛn na yɛayɛ? Bɔne bɛn paa na Alan Kyerematen wayɛ wɔ party no mu? Monka ne yɛmpa mo kyɛw. Bɔne a wayɛ no, monka ne yɛmpa mo kyɛw. Code of conduct bɛn? Code of conduct wɔ hɔ a nti Bawumia brande cars no a wabrande a ɔde nam kurom no a mo mudi akyire no, mo Nana B no, mo di akyire no, wo bɛgyina hɔ a wabɛka akyerɛ sɛ yɛ nsɔfo na what moral right have you Nana B come and stop us. Ɛnɛ deɛ Asanteman deɛ ɛnyɛ yɛayɛ wo ni deɛ wo yɛ yi yɛda mo ase. Abusua ntia no no, Yɛwura Joseph Amoah, dodoɔ no ara frɛ no Love Enterprise, Papa Amoah no yɛtee ne nka no, Papa Alan Kyerematen ne ntotoeɛ ne ne campaign no ho nsɛnsɛm deɛ, ɔdi mu ntintiman paa. Yɛda sɔle yɛ video bi sɛkurati social media so ee bosomtwe Onimuonyamfoɔ Dɔkta Osei Wadu Twum ne mpɛsoa so na ɛsi ei sukuu dan bi na ayɛ nankasa teburu ɛho nkonko ne nne na ɛkyerɛ sɛ ei na wei deɛ ɔsoafoɔ paw na ɛbɔ adwuma ahomasua so ɛyɛ ɛna nnipa te dan weinom ɛsua deɛ sɛntwerɛfoɔ bi de to yɛ akoma soɔ kɔbɔ wura mu a sɛ azan twerɛ nko a nokorɛ baako koraa ni hɔ a yɛ a ɛwɔ muo na wɔn kɔpie mu wɔ nsua nsuo nnua so anaa ɛfrɛ no sɛ nnua so JHS ɛhɔ na wɔn kɔduru yɛ akyɛ sɛ wɔn kyerɛ mu sɛ dan mono no si hɔ na dada bi a ɛwɔ nkyɛn kyɛ sɛ dan moto a emu ntentan ne ade nipa bɔnfoɔ kɔ video yi a wɔde bɛto social media sɛ wɔde ba abɛgu mpanimfoɔ nso anim aseɛ na wɔn sɛ ɛyɛ wɔn nwanwa paa. Ɛdan no yɛato mu deɛ, nanso kwan a nipa no ɛfaa so video yi a ne nkɔlaa ti mu a wɔn sua adeɛ ne deɛ wɔn ara ne ne Nyankopɔn n'anim na wɔn yɛ wɔn adwene biada sɛ neɛ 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 ka headmaster yɛ a wɔno na ɛda sukuu ya no wɔn ne bɛtwetwe nkɔmɔ a yɛ pɔɔno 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 a nyadeɛ nya no ɛwɔ saa ɛyɛ nnua so ɛne Apenkra JHS hɔ wɔn anya headmaster ne nankasa na Bosomotwe Constituency NPP chairman ɛne Akinsi Ade Poku ɛna ɔne Sompa twetwe nkɔmɔ a wɔkyerɛ mu sɛ ɛɛ asɛm no wɔn tee sɛ ɛneɛ nsɛntwerɛfoɔ aba mpaprɛ no so ɛna ɔso ɔbɛba na ɔno nso deɛ wɔnim abɛka akra. Na saa school no a ɛwɔ mfimfini hɔ a ɛm sɛ nipa bi ekotwa a yɛde baeɛ sɛ sɛdeɛ minister ne mpasua so school wei ɛteɛ no, ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Yɛn mo ara mo kɔɔ hɔ no, moahu sɛ na dan papa asi hɔ. Deɛ ɛyɛ abandoned one no na ɛm sɛ nipa no ɛhyɛ da etwaeɛ. Menim ne ulterior motive a ɛnti no ebi a wɔyɛ saa, but ɛnyɛ da biara na sɛdeɛ mediafoɔ mɛnum ka no, yɛn nyinaa nso sɛbio ɛyɛ adwuma a moyɛ no, yɛn nso yɛakɔ ho ahu ho nimdeɛ sɛ wotie owuo deɛ a na watie nkwa deɛ. Ɛno nti na mo ara moba bɛhwɛeɛ a yɛakyerɛ mo sɛ ɛdan no a ɛsi hɔ no ɔmo nkom deɛ ɔmo kom na ɛwɔ hɔ no. Woyi ɛno firi hɔ a, Pinkra ne nnua so Kokobiriko bɛhena ase na na ɔmo hyɛɛ that particular building no. Ɔmo no nso bebree atete wɔn ho. Ɛno nti mohwɛ a, Apenkra school fɛfɛɛfɛ a ɛsi m'akyi, minister ɛna si. Wohwɛ KG na wohwɛ JHS no a wɔde kyerɛ wɔn sɛ wɔn kɔm na Apenkrafoɔ deɛ a newly one a wɔn sie a sese afei na aduru JHS 2, nti sese yɛni 3 wɔ ha. By next year yi na wɔn bɛkɔ wɔn ani. Nti no ɛnyɛ nokorɛ na ɛyɛ me dɛ sɛ me nuanom mo ara mo aba aba abɛhu na menim sɛ mo kɔ yi nso no mobɛyɛ the needful thing by telling the public sɛ nsɛm a nnipa bi de baa nnora no, sɛbe, it's not the true reflection of what was portrayed yesterday. Yɛntena so. Being the chairman of the constituency party no, menim adeɛ nti a ɛwɔ sɛ yɛne a yɛnua ɛbɛtumi ayɛ saa adeɛ no, na mepɛ sɛ I give him a hearing by inviting him to ascertain why sɛ bi a obi bɛtumi ayɛ saa atia ɔno ara ne party. Adwuma a minister Dr. Yaw Osei Adutwum ayɛ no, wayɛ adwuma paa. Na biribi ansa na wabɛtumi aka sɛ obi ayɛ adwuma anaasɛ ɔnyɛ adwuma no, yɛfrɛ biribi woyɛ monitoring and evaluation. We call something the baseline. Wodi nkan hwɛ your baseline ne sɛ nipa no ba ha na ɛte sɛn, na afei dodoɔ sɛn na ɔde aka ho. Sɛbi woyɛ minister, ɛno nkyerɛ sɛ national cake no wobɛtumi asesa no nyinaa de aba wo nko ara wo kurom. Chairman Aburonyini, Owura Akinsi Adepoku. Ɛne yɛtee ne nka a wɔrebɔ nkyerɛmu no kyerɛ sɛ ɛyɛ me sɛ firi fie hɔ ara na obi resa gari gu nkurɔfoɔ deɛ mu. Wei deɛ ɛbɛfiri fie hɔ ho. Na sɛdeɛ ɔreka yi sɛ wɔn deɛ nti a party baako no a wowɔ mu na woyɛ saa nti na ɛyɛ sɛ ɛyɛ me sɛ wɔahunu sɛ nipa korɔ no ee. Sɛdeɛ monyɛ reshuffle yi deɛ neɛ sɛdeɛ ɛbɛba no no sɛ mampɛ biribi amfa anwɔ wo a wobɛyɛ dɛ woakɔ ama me nso maba. Ɛneɛ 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 ɛneɛ. Ɛɛ nti saa na ɛbɛba. Abusua yɛntoa so na yɛmfa mo nkɔ bosome frɛ ho abatɔ mpasua so na mo no tua sɛ abosome frɛ ho DC yɛ adanso Ɛna yɛ adanso wɔ he? Yɛ adanso wɛi? Yɛ adanso wɛi? Ɔbaeɛ a ɔse mawu. Kɔka kyerɛ wɔn sɛ mawu oo, mawu. Na sɛ wɔn hia mi a, ɛde oo. Ɔse, wɔse wawu, wɔn hia mi a wɔn mmra Asamado. Ei! Yɛ adanso wɔ adehyeɛ ahwehwɛ wo na wɔn nhu wo. Assembly members sɔre na wɔn kɔtena assembly hɔ nom a yɛse wo ma adwuma. Ne yɛbusa sɛ wɔ he a? Wose wawu ne yɛmɛtoa Asamado ne yɛmɛbu sɛ wase a, yɛse yɛate. Ɛhɔ ara na assembly members yi yɛ wɔn adwene sɛ neɛ yɛ adanso twene mu tan ne bɛtene kɔyɛ pɛ. Hɛɛ! ka ntam di se yɛ dɛɛ koraa na wɔbɛtu no, na yɛde hyehyɛɛ so kɔɔ yɛ akɔpie nananom anim, na nananom koraa deɛ, kyerɛ sɛ adeɛ baako koraa kyerɛ sɛ ɛte wɔn nsono mu, ɛyɛ sɛ yɛ adanso tumi sekyere ka kyerɛ nananom sɛ wɔn mfiri ne so nkɔ, na wɔn ntoma mu ntutu ntutu ntutu. Ei! Yɛ adanso! Na ɛno na nnɛ yi, abusuafoɔ, Assembly members yi yɛ wɔn adwene sɛ kwan biara so wɔbɛtu papa yi. Oh, n'ano wɔn kɔyɛɛ meeting, yɛse coordinating director anyɛ nhyehyɛɛ no yie, ɛna hwetere hwetere sam. Na wɔn asan akɔyɛ meeting no bio, yɛse coordinating director wafa he he, presiding member so so amma, hwetere hwetere sam. Nti deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no, ɛna wɔn yɛ wɔn adwene sɛ ɛnnɛ ɛneɛ sele matu sele, deɛ ɛbɛsi biara bɛsi. Oh, wɔn kɔeɛ a coordinating director wasesa nkrataa no, presiding member so so no, wapɛ baabi afa, Ɛna ɔmo se ɛneɛ ne asambere dan no ɛnyina neɛ bɛyi ɛwɔ no bobɔɔ ho glasses nyina nhwehwɛ glass nkoaa bobɔɔ ne nyinaa wieɛ nkonya esisi office hɔ sesaa ne nyinaa tu guiɛ ɛbaa saa na kyɛsɛ moasɛe aba agyapadeɛ posi aba mu posifoɔ kɔkyekyere wonom ewiase asambere members yi wɔn ani mmɔborɔ Ɛkyɛɛ asɔrdan mu akura kɔ gyinagyina kɔɔto. Baabi a ɛduru yɛn deɛ, ɛdi sɛ wɔaba abɔnten a wɔrepa kyɛw yi ara. Sɛ wɔampa kyɛw nnɛ, kɔm bɛda mu. Na ɛno na Assembly member baako a ɔwɔ Morontoɔ, ɛyɛ De Graft Maxwell Boakye ne Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ abɔ nkɔmmɔ. Wei yɛ wɔn krataa a wɔde aba abɔnten repa Ghanafoɔ nyinaa kyɛw, repa wɔn DC Adanso kyɛw, repa Ashanti Regional Minister kyɛw, repa Local Government Minister kyɛw, repa Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo kyɛw. Sɛdeɛ ɛsiiɛ no, wɔmfa nkyɛ wɔn. Na ɛnyɛ adeɛ a Ebi bɛsi bio. Honourable Digraft Boakye Maxwell nkɔmɔ no yɛbɔɔ yɛ nie. For bɛyɛ sɛ 2 months ni, bosome frɛ ho de ade nkyekye wɔ mframa mu ha bebree. Ne nyinaa ne sɛ yɛn yɛn DC a ɔhwɛ mansin no so na nneɛma bi nkɔ yie nti Assembly members sɔree sɛ yɛbɛhwɛ na yɛafa mmara kwan no so na yɛatumi atu no. Initially, yɛdi kan de adesrɛdeɛ de maa yɛn mampanin sɛ nka ɛbɛyɛ a nka ɔno ankasa ntwe n'ase akonnwa anaasɛ area no ankasa no bɛdan n'akonnwa no de ato hɔ. Yɛnhu hwee nti yɛyɛ sɛ yɛbɛfa mmara kwan so na anka yɛatumi ayi n'ase akonnwa. Deɛ buroni bɛka sɛ vote of no confidence. Ɛno mu na on the 13th of July yɛkɔɔ assembly sɛ yɛrekɔ akɔyɛ saa dwumadie, yɛrekɔwie dwumadie no a, pinkye-pinkye kakra sii hɔ maa assembly members no, yɛn mu bi yɛn akoma antumi ankɔ fam ma buroni bɛka sɛ classes a ɛwɔ hɔ, ɛyɛ assembly hall hɔ, ɛyɛ hwehwɛ a ɛwɔ hɔ ne nkonnwa bi a na ɛwɔ hɔ saa berɛ no, yɛde yɛn nsa kekaa no a, ne nyinaa nkɔwie no, nneɛma no sɛeɛ. Ɛno mu na sesei no yɛne assembly no adi nkɔmmɔ ama sesei no wɔde the estimated cost of the damages a ɛbaeɛ no nyinaa de ama yɛn na yɛnam so repa yɛn mampanin, yɛrepa yɛn Minister of Local Government, yɛrepa yɛn Regional Minister ne nananom ne ɔmanfoɔ a wɔbɔ bosome frɛ ho sɛ deɛ ɛbaeɛ no na nyɛ saa na na yɛhwehwɛ na yɛdeɛ na yɛpɛ sɛ Abusuafoɔ nti krataa tententen assembly members wɔn bosome frɛ ho abatɔ mpɛsua so de aba abɔnten ɛpa mpanimfoɔ kyɛw abufu kɛseɛ wɔn nya ayɛ a wɔn antimi anhyɛ wɔn ho so kɔsɛɛsɛ assembly agyapadeɛ no na wɔn pa kyɛw so wɔn kora hyɛ ase atutu su akɔ akɔtutu nkonnwa no akɔ akɔ yɛ gas glass no nyinaa. Akɔkora Mafia series o ɛna egu so a yɛkamfo de ma mo no. YOC One ne Taiwan Media na aka bɔ mu ɛna eduru Memenda deɛ a ama TV so ayɛ dɛdɛɛdɛ. Nnɔnwɔtwe mpaa mu kɔpem nnɔnkron mo ne abusua no nyinaa mobɔ tenkum ɛ na montena ho. Papa no tena ase na ɔyere mfa ne ti nto so na monhwɛ ne nkwadaa no nso mmɛtenatena ase. Nkwadaa motrɛ mo yɛ ama monteta na mopɛ saa. Hwɛ sini a na mota na monyɛ no kama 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 na monhyɛ ɛde anigye. Ba fie papapapapa. Wei yɛ afutuo ne abrabɔ mu nsɛm a wɔde rebrɛ mo. Kumawood stars no nyinaa, Wayosi ankasa gyina mu, ɔfa Wayo ka ho, Akabenezer, Kwaku Manu, Ɔkɔmfoɔ Korege, wɔnom nyinaa ka ho bi a, kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔse adwatɔndeɛ na apɛ sɛ ɔde ba dwumadie no so a, ɛyɛ 0249 942 842. 21st Clinic, Abbey Herbal, Extra Comfort Limited na afei Medimafo Herbal Centre wɔnom na ayere wɔnom. Na sompa nkɔmmɔ, Wɔkyena yɛkɔda sɛ Kristo ampue me ankɔhyia no mununkum mu a, wɔwio bɛsi ama nwansa asi. Ne ahu de ɔwe aberewa nkuruma asɛm a ɛda bama soɔ na aberanteɛ bi akɔtra aburokyire akɔyɛ adwuma de sika twitwiri deɛ de aba ne nua baa. Sister, fa tɔ treasure base ma me, ɔdaa ne kwaa dankyi. Awuranom, ani ntiri ne akua twotwo wuro ne pabiankoma, wɔn bɛba fie ha wɔ berɛ a Wɔhene ni ama Korankye Adazo Asɔfo Maame Piremani wɔ Baapa Misa Mɛgye Akɛntɛnwa ne atoto nsɛm no agye adwenkyerɛ ne afutuo ne ahu asɛm no ne nnɛdua gu berɛ. Toa so ɛ anaa me ara na metoa soɔ? Metoa so deɛ a na afe a ɛtwaa mu atiefoɔ mobɛkae Burial Vine robbery bi kɔɔ so ma Prosi Constable Emmanuel Osei wɔwui yayayayaya wɔ Nkran na ɔhyɛnkani a na ɔkura kaa no ne Eric Ɔkyere sɛɛ ɔda so da kɛtɛ so Afe ne fa ni, yadeɛ kuta no ma wɔhia bɔ ne tuo sɛ tam deɛ ɔbɛdi ayɛ den ama no. Wɔse kɔmpene no a ɛfrɛ no sɛ Muntree no, wɔn atwi afa no so koraa, yɛ a yɛama no kaprɛ ba, yɛ a ɔde bɛdidie. Wɔse ɛnnɛ yi ne yere ne n'ase nimpɔn na ɛkuta no sane sɛ ba ne mu a na ɔpɛ sɛ ɔka n'ano aduro. Wɔne Sompa twetwe nkɔmmɔ. Sesei deɛ Nyankopɔn adom ɛyɛ sen first no because first no first no wodane me a na ɛnyɛ yie but sesei deɛ wodane me a metumi dane me ho na first no so metena ase a na yɛde adeɛ hyɛ m'akyi yɛtɔ ɛyi hospital mpa no bi maa me nti na ɛno na meda so but papa wei ni yɛ bɛhwɛɛ me no Ɔyɛ sɛ ɔmpɛ hospital mpa no wɔ ha. Yes, because nyɛ agorɔ bi na ɔne me bɛdi wɔ ha. Nti ɛhɔ no deɛ na metena hɔ a yɛde adeɛ hyɛ m'akyi before ansa na matumi atena hɔ. But seesei yɛmfa adeɛ biara nhyɛ m'akyi. Meyɛ very okay sen first no. Wotumi gya w'anan? Ɛɛ, metumi gya m'anan, metumi dwonsɔ. Because first no na dodoro bɛn da a me bɛma mu. Ɛhɛn, but yɛayiyi ne nyinaa. Na metumi dwonsɔ. Ba wotumi tena ase? Metumi tena ase. Wo a wotumi sɔre tena ase? Gye sɛ wɔn help me kakra. Wɔn boa me kakra. 10 minutes metumi atena ase. Anaa bɛyɛ 15 minutes metumi atena ase. Ɛnyɛ easy but ɛyɛ sen first no. Wohu sɛ Ghana deɛ wo na wo start sɛ wobɔ bra a, ɛwɔ sɛ wodi paa. Nti nka mekɔpɛ biribi abɛdi. Ɔwɛmfoɔ a medwene me ho na sei ato me. Nti ɛbɛ Nyankopɔn nso ansa na ɔbɛboa obi no ɔde fa nipa so. Nti wo nso na woasɔ me mu sɛ wobɛboa me because wo ara na woafrɛ me ara bɛpem by this time which is last year. Nti deɛ adesrɛsrɛ a mede bɛto Ghanafoɔ anim ne sɛ me deɛ sesei no adwumayɛfoɔ no wɔahorɔ wɔn nsa afi me ho bankye o sɛ mɛyɛ dɛn o nti me a mebaeɛ yi wɔn a mebɛtoo wɔn no koraa no ayɛ a bi wɔ hɔ a na wɔama me borɔdeɛ na me maame ne m'ase M'ase, m'ase ne me yere. Ɔbaa no a mekɔnyaa no no, Nyame na eyi no maa me na mewaree no. Na nka ɛnyɛ ɔno a, nka sɛ nka me maame koraa mpo ɔnnya adagye wɔ me ho. Nti Ghanafoɔ mmoa me. Seesei ato sikasɛm. Mekɔɔ sika a wɔde maa me sɛ memfa nhwɛ me ho ayaresa no asa. Mekɔɔ baabi kɔgyee ayaresa no, ɛhɔ no anwie pɛyɛ. Masɛe sika wɔ hɔ paa. Aha a mebaa ha yi, yɛ charge me. Mahu sɛ matua half, aka half no, bisa me sɛ, ɛhe na mekonya no? Nti seesei medidi koraa no a, wɔn na ayɛ wɔn ma me aduane. Wɔkɔ afuo mu a na wɔabrɛ me bɔɔdeɛ, ebi wɔ hɔ bankye. Obi retie me a, anaasɛ obi bɛtie me na ɛbɛka n'akoma a, na ɛbɛnam wo so a, wɔmmoa me. Seesei sika na ɛyɛ hia. Mede bi atua m'ayaresa na manya bi akɔ m'ano. Even me ba koraa a ɔwɔ m'ase hɔ no koraa no, n'adidie mu koraa no, mɛyɛ dɛn na mahu m'ase na ɛsɛ ɔhwɛ me ba no ma me? Nti Ghanafoɔ mmoa me wɔ sikasɛm mu. Wo werɛ rekɔ akyiri o, nananom mo a mo nsam wɔ bie, kɔpɛ biribi abɛdi na me deɛ mekyerɛ ne sɛ kɔmpene korɔ no a wɔka kae a yɛkɔbɔɔ ne tuo no nti kɔmpene no insurance ni hɔn ee wɔma abɛɛ ni wonni bi yɛ tete sɛ aboa dwa ati aberanteɛ da fam a wɔsu So bɛrima a bɛhu a ne yere bɛtena so? Abusuafoɔ yɛto akase ɛdi ho yɛto akaseɛ no so ma mo na. Bi saa pɛn. Ewi aso ɔda fam si ana ne yere nyam ɛtaa si. Saa. Oh. O na sɛ wo yare ɛno no nkyɛ sɛ ɛno nso so yare. Ya awurade ɔhene. Ah. Sɛ ɛno nso ma moral ma medical treatment no yɛ ɛyɛ accuracy and management. Charlie. Awurade Nyame. Yɛntoa so ɛ na yɛnkɔ nsɛm foforɔ mu. Abusuafoɔ sɛ mɛka ahyɛ ne nso a, bɛɛ bosome, wekura deɛ bosome mpo a, nawɔtwe nawɔtwe mmienu nawɔtwe mmiɛnsa nie, ɛna ɛbɛtɔ dwa sɛ abaamuwa bi a ɔnam ne baabi wɔ sɛkere abɔnten so, bɔdamni bi nso so nenam ne baabi. Sɛdeɛ asɛm no siiɛ, yɛse bɔdamni no atumi atwe abaa kɛseɛ bi de abɔ aberanteɛ no tirim. Adɛn nti ne tirim o ma aberanteɛ no munu tɔeɛ a, wawu. Wuyi a yɛ te sɛ yei bɔdamni wɔ nkrabɔnten so sɛ kere. Na ɛbaa sɛ yei no, ɛna ɔpanin baako a ɔno nso so ɛba sɛbesɛbe mprɛduasa abɔdamsɛm sei a n'ani di akyire pa ara yɛ a ɔpɛ ho asɛm ka yɛ yɛ Maame Abena Manu. Ɔno na ɛyɛ panin kwankyerɛfoɔ ɔda Willing Way Foundation Ghana no. Ɛna nnɛ Kumasi abɔnten so ɔsɛ oh wonam Keetia bɛhu sɛ abɔdamfoɔ yi nenam hɔ ɛneɛ neɛ Kejetia run about yi so adum ne adeade sɛ abɔdamfoɔ ani amanfoɔ tete ani ɛna ɔyɛɛ sɛ agya ɔno no nso akɔ akɔyɛ obi a saa nneɛma no n'ani ku ho no ɔbɛtu ho anamon kɔ Asante mantam aposifoɔ atenaeɛ ɛma aposifoɔ no wɔn maa no mmeranteɛ akentene wɔn a etuo ne adeade nyinaa de kaa ho asesa abɔdamfoɔ yɛse wɔasi dan fɛfɛɛfɛ bi wɔ Fumasu abɔnten so so ɔyi wɔn nyinaa de wɔn akɔ akɔtena hɔ na adomfoɔ mmɛboa no na agya nnuane kakra a ɔbɛtumi de ahwɛ wɔn ɔde ahwɛ wɔn ɛsrɛ Sɛ yɛne a yɛn nsam abue no, abɔdamfoɔ no yɛ a yɛmmoa wɔn mu kakra. Maame Abena Manu. Weli wei yɛ kuo a ɛnhyɛ aban ase a yɛhwɛ yɛn nua mo a sɛbi wɔn nom nnubɔne a wɔn nso biribi nti wɔn akɔka abɔnten so no. Over the years yɛayɛ adwuma no ara abɛpem nnɛ. Na last year yɛ startee sɛ yɛnyinya mma a wɔawowo a wɔdeda abɔnten a yɛnnim wɔn nkurɔfoɔ a wɔne wɔn woeɛ. Nti yɛ try sɛ yɛbɛ bring wɔn into the facility ne yɛahwɛ how a the treatment will go on, eh, works. So we tried about four or five people ne yɛhu sɛ wɔn yɛ stable. Nti yɛgye di sɛ sɛ yɛtoa so yɛ na nka yɛwɔ baabi a yɛde wɔn bɛgu a, nka ɛnneɛ wɔn a wɔaka street so no a sɛbi eh, wɔn nni baabiara, wɔn nni obiara a ɔhwɛ wɔn no, nka yɛbɛtumi asesa wɔn na yɛde wɔn aba na yɛabɛhwɛ wɔn. Abusuafoɔ nti wei yɛ Maame Abena Manu ɔna yɛ panin kwankyerɛfoɔ ɔda Willing Way Foundation Ghana no ɛba saa nsɛnsɛm wei ho a n'ani ku ho paa na ɛno akyire ɛna Asante mantam ase ɔpanin pa a mental health ho nsɛnsɛm ɔhwɛ soɔ ɛyɛ Owura yere Linda ɛyɛ Nuako Ɔno nso so ɛbɔ ma mi aba so papapapapapa. Ghana Health Service yankasa nka yɛnyaeɛ a na anka yɛbɛyɛ saa project wei, project a yɛfa wɔn a wɔanya adwemuhaw afiri street no mu na anka yɛde wɔn akɔ asoɛeɛ na yɛahwɛ wɔn ama wɔn ho atɔ wɔn na anka yɛasan de wɔn akɔma wɔn abusuafoɔ. Ɛyɛ project kɛseɛ a woyɛ a wohia sika kɛseɛ ansa na woatumi ayɛ. Ɛsiane sɛ wɔn a wɔrefa wɔn no wɔn nni hwɛfoɔ nti wo na wobɛtɔ aduane ama wɔn adi, wobɛma wɔn aduro anom, wɔn ntaadehyɛ mu, aduru a wɔnom, ebi wɔ hɔ koraa na yareɛ bi hyɛ ne ho but na ɛnyiiɛ but wode no ba ha pɛ na ahyɛ aseɛ na ɛyi, ne nyinaa ɛwɔ sɛ woyɛ. Wowie nso ɛwɔ sɛ wokɔhwehwɛ wɔn abusuafoɔ na wode wɔn kɔ, obi po wɔ ha wode no rekɔ a ɛwɔ sɛ wopɛ dwetire bi ma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔkɔ a abusuafoɔ no nyɛ dɛn ɛmpɔ no. Ɛyɛ sika kɛseɛ paa nti yɛn ankasa ne deɛ ɛsi yɛn ani so. Mental Health Authority nso so so nso gu so replane sɛ wɔbɛyɛ saa adeɛ. Ne nyinaa ne sɛ ɛwɔ sɛ wonya sika kɛseɛ ansa na woayɛ. Abusuafoɔ no, ɛno akyire yɛne wɔn a ɛɛ sɛbesɛbe mprɛduasa nananom anim wɔn abobɔbobɔ adam yi bi didi nkɔmmɔ. Na sɛ ɛnnɛ koraa deɛ yɛse maame yɛ abena manu, nea ade no kɔkɔ yɛɛ no, wohu sɛ mmarima no yɛ a na wɔn ani so ɔhye, nti na ɔde maa no na ɛhyɛ aseɛ. Na kakra a wɔkɔboa wɔn ano no, Yɛne bi di nkɔmmɔ, yɛntie wɔn ɛ. Mefiri Bogu na ɛbaa ha. Na metɔn ayi, ameko ne kyere wɔ ne nyinaa. Adeɛ sa meda station hɔ bi. Ɛka ɔkyena anaa ɔkyena akyi na nka mɛkɔ. Menni ba wɔ hɔ. Berɛ ɔkɔ no no. Mɛfiri ha ɔkyena anaa ɔkyena akyi. Ɛ mankɔ Bogu a mɛkɔ Berekum. Berekum Berekum hene wɔfa sene me. Na wobaeɛ me meka kyerɛ wo sɛ me na ɛyɛ me ya. Mpakyɛw menkɔ sɛ menim deɛ mekɔyɛ na hɔ me deɛ na da hɔ a mekɔfa. Akufo Addo deɛ mene no wɔ ayi bɛɛ ne me kunu ne Akufo Addo na ma ɔne Akufo Addo koraa ɔmo ka no. Wɔ asɛm na woka woka didi agorɔ ana ɔmo ɔmo ko. Abi Abe my name is Ame let me off my cloth master I be Nigeria girl is my is some is my friend carry me come Ghana then they okay I wan master eh they say I should come and do asewo they be. I be aṣẹ́wó girl sir jẹ́ expect okay àwọn master kí n máa di okay nǹkan tó. No, I no master no money for my hand. I need money. Take care of my okay myself. Oh, I'm doing something for Nigeria and I no get work. Aṣẹ́wó I dey do for Nigeria is Ghana girl dey carry me come this Ghana. Abusuafoɔ nti sɛ wɔn nsɛm no nsisi so a, momfa nkyɛ yɛn paa. Wɔn ani tua, wɔn yare wɔn adwene mu sɛbi. Mm, yare wɔn adwene mu paa. Bɔdamfoɔ yɛne wɔn ɛkɔdi nkɔmmɔ ama me baako ɔse sɛ ne kunu ne wan? Akufo Addo. Yee! Mampanyin ahunu amane. Na wɛndɛn? Obiara bɔ Oh, ɛyɛ awerɛhosɛm. Ɛdeɛ o. Hmm. Na yɛkɔ Sunyani nneduafie yi a ɛwɔ hɔ na wɔkasa sɛ nnipa ba pee so a ma ayɛ wɔn hwee koraa a, ɛnyɛ yie. Superintendent Stephen Nti na ɔde aba abɛto dwa sɛ nneduafie a ɛyɛ a yɛsii wɔ Sunyani no, ɛsɛ sɛ nka ɛfɛ nnipa ahanan aduonum ma pii so nti wɔnom aduru ahankron. Na deɛ ɛkeka korɔ no, sɛ mpanimfoɔ anyɛ biribi amfa wɔn a yadeɛ bi sim sɛ guguro, ɛnneɛ woba a na wokura fundaka. Sunyani prisons no yɛsi maa nipa between 400 and 450 but as we are speaking they are over 900 which means sɛ it's more than 100% overcrowded so you can imagine how it is. Ɛna mayɛ between April, May and June yɛnyaa a total admission of 316 ɛna yɛ dischargee 94 nti between April, May and June no 222 a yɛde wɔn firi court bae no wɔn da so wɔ hɔ. Apart from that no yɛsan wɔ remand prisoners, wɔn mu yɛ convict a yɛadi wɔn asɛm awie de wɔn aba. Remands foɔ no yɛtumi fa wɔn de wɔn kɔ at any time. Cases no delay wɔ court because of procedural issues, lawyers and all those things. Police foɔ yɛ transfer wɔn, investigator nni hɔ, wei sei wei sei, mo san fa no nkɔ remand. Nti no remand foɔ no koraa nka ho. Ɛna for the past 3 months no yɛwɔ 222 in excess a wɔn da so wɔ hɔ, remand prisoners. Superintendent Stephen Nti, in charge of records, Sunyani Prisons, ɛna ɔne yɛn nuanom Sompa Sunyani twetwe nkɔmmɔ de faa asɛm yi ho no. Abusuafo, yɛgu so ara de mo wɔ Sunyani hɔ, na yɛnkɔ ahoma no so na yɛne yɛn nuabaa Akua Nyarko Aborɔnoma nkɔdi nkɔmmɔ. Na awerɛhosɛm nkra a yɛateɛ ne sɛ abarimaa bi a wadi mfeɛ dunkron, na yɛse abarimaa no sɛ afidie bi o sɛ deɛ yi, atete nnɛnenam tɛ oh, Nyarko, ma, ma, madwo. Megye wo so o, Olivia Borga. Na ɛte sɛn nie? Adom no nti yɛn ho yɛ paa. Nyarko bɔ yɛn amanneɛ ɛ, abaamua a wadi mfeɛ dunkron, ɛbaa no sɛn na yɛse afidie bi atete ne nam wɔ Abisim abɔnten so yi? Medase Lydia Borga, woba Sunyani a, ɛfiri Sunyani ɛrekɔ Abisim no, yɛwɔ kwan bi, borɔno bi wɔ hɔ a yɛfrɛ hɔ Alaska. Na Alaska no ne junction hɔ, wokɔ w'anim kakraa bi baabi a wɔapaake kaa kɛseɛ no a, papa bi yɛ vulcanizing wɔ hɔ. Na ne machine no a ayɛ mumuruntum te sɛ mframagya wesaboa abɛnto a buroni frɛ no gas cylinder no bie no, ɛno na ne nua kumaa a yɛfrɛ no Musa reyɛ ho adwuma sɛ obi aba rebɛpɔmpe ne kaa tae. Enti wɔgyina afidie no ho ara na wɔhunu sɛ asɛ biribi reliki firi afidie no mu. Ɛhɔ ara na ɔtuu mmirika sɛ ɔrekɔfrɛ ne bra panin. Ne bra no a vulcanizing shop no yɛ ne deɛ no, ne din a yɛanya yɛ Guru. Enti na Guru nso akɔtɔ adeɛ wɔ junction no so hɔ ara, baabi a yɛtontɔn nnuane nom ne fruits nom. Nti ɔreba no a ne nua no hyia no na ɔse, Bra ka wo ho na asɛ afidie no, biribi reliki fi mu. Sɛ ɔreka ne ho abɛto ne nua yi ne sɛ afidie no di bum. Enti ɛgyee bum saa no, ɛpagyaa abarimuwa yi de no kɔɔ soro kɔhwee nkyɛnsee no a afidie no hyɛ aseɛ no a wɔabɔ te sɛ apata no ma wɔwuraa nkyɛnsee no kɔɔ soro san bɛhwee fam, na wɔhwee fam no deɛ agyee kura mpo wɔanka bi. Na adehyeɛ a ɛwɔ ntam hɔ no kyerɛ sɛ wɔyɛ obi a ɔkɔ sukuu, nka ɔkyena koraa na wɔbɛkɔ sukuu, te sɛ wɔkɔ SHS wɔ efie mu hɔ, wɔama kwan a wɔaba fie ɛna wɔba bi a wɔne ne bra no bɛtwa job nkakra nkakra. Ɛberɛ a Sompa FM yɛkɔduruu hɔ no, yɛne adehyeɛ no bi kasaa sei. Kuafoɔ no sɛ ɛyɛ wɔn ntwɛn ma polisi mmra na nka yɛ mo se nkramofoɔ nti abesimfoɔ no duru ha no na wɔn de ato kaa mu na kyerɛ wɔkɔ sukuu ne nua no koraa deɛ wɔn ansosɔ ne mu anka ɔno nso koraa deɛ pɛ sɛ oku ne ho because deɛ adeɛ no ayɛ no kwan ma no ɛsɛ Sɛ ade no starte no na ɔfrɛ ne nua no ne bra sɛ ɔmmra. Nti ne bra no de ammirika reba no ɛna obi san frɛ ne bra no wɔ akyire na ɔdan n'ani. Nti sɛ ɔbɛte ara ne sɛ bum na yi no afa nkyɛnsee no mu de no akɔto gya hɔ no. Ah nti na kyɛnse no nso abue saa no nti nipa na ɛtoo ne faa mu saa no yee Awurade. Abusuafo awerɛhosɛm a yɛte de firi abesim ɛno no abaamuwa a wadi mfie du nkron, Alaska Junction, 19 ɛhɔ ara na years. aberanteɛ ntwitwaa nnipa hyɛɛ fridge mu no. Ɛhɔ ara aberanteɛ bi no a ɔtwitwaa nkwadaa bi de wɔn hyehyɛɛ fridge mu no ei. Ɛhɔ deɛ nsɛm ɛfiri hɔ ba biara nyɛ entertainment. Mm akɔyɛ sɛ ayi no Kasoa asɛm no yɛbɛfiri hɔ aba biara akɔyɛ sɛ ɛyi watɔ Ghanaian Times newspaper newspaper no wabie page three no ɛhɔ asɛm biara nyɛ Ghanaian Times newspaper page three hɔ asɛm biara nyɛ. Kuku ase ɛnyɛ ne mpɔ no pɛ kwan akɔdidi. Yɛnkɔɛ. Abusuafoɔ yɛde wo bɛsi na Mo adwenkyerɛ no deɛ, ɛnnɛ deɛ momfa nkyɛ yɛn, bere no atia yɛn, nti ɔkyena yɛbɛkenkan de ama mo. Wai? Bɛka ahyɛ mu. Asante Yeboah Benedict yɛ Nsamufoɔ panin, wɔno na ɛbɛboa yɛ paa, Kukua Veronica Jando, Akosua Somuah, wɔbɛboa Afie Agyei Wakɔdeɛ Grace, ɛna afei ɛyɛ eh, Birthday girl, Akosua Agyei Me sisi Apɔsɔ, ɛnnɛ wɔdi n'awoda, Nana Kwabra Kɛse ɛne wɔn mu nyina da ka ho, Fididɛm, Akiola, School Fees, ɛne Godfred, David, Nii. PK nso aba Rocky nso bɛboa yɛ a yɛde kaseɛbɔ a ɛmu da hɔ fɛfɛɛfɛ sie hwam so de brɛ mo. Facebook live Nyame nhyira mo ɛberɛ no atia yɛ ɔkyena yɛbɛkenkan de ama mo. Ɔhene ni Ama Korankye Adazo Asɔfo Maame Premɛ ne me ne me wura. Nana Yaw Boamah Libya Bolga. This is 93.1 FM.